apam emra broni kasa no ose covenant law abusiafo na woche asako apro abetri yembio kwata emu nyinara ye no ye boshe no onyankopon da apam adusua etoso enwotwe na ye de ebrewi ye de emu mpensempense mu no ebeto amoso sesia. As Israel for moon and fekeke no power man so pomo emmo dwumaje bi se omonye na do so efa Israel for se de be ya Israel for ebeda na maniye adi ache enti apam biaro ni fa be bi do esa ye ebra enti odi Israel cause apam se wo mu yie di enti o man de hye abusiafo ye bema munyina akwaba onyankopon adomunti na wotwe asan akọ apro asan abeto yembion kote munyinara ye no esua adusua sonko a wato ne din boshe no onyankopon da apem enne adusua ne ye adusua etoso enwotwe adusua na tifi asam no ose apam emra ye behwe the covenant law na sa adusua we no meyi hu from sanse ebekire ya trapo ye bibre ewo trosem no mo yemfa sa adusua yi emra na wie no na me no mienu yesua enema bibre ansa na yedi adusua yi mu enchechire mu no ebe brem no moma yenkotie enwum emfri London Ghana memenda akwanwefo singing band na enam se COVID-19 social distancing 19 no oma select nipa ku bi kakra bi a omonto enwum no eje amaye na afi omode aboa ye dwumadie yi yenkotie omonnwum ne bi na afi ye ba ye de adusua yimpempensem mu ebetoa muso. Oh
yɛbɛda London Ghana memenda kwan for singing band for yi ase adwuma a ɔmode abrɛyɛ ma memfa saa kwanya yi ɛna abiguafo a ɔmo ba bɛboa na yɛde adesua yi ɛde abrɛm yi adi na afei yɛwie a yɛde eti anu adesua ne mu mede mfomfo Bismarck Mensa ɛnɛ onyankopɔn adomo nti mewɔ onuapeni ɔten Mensa kame ho ɛwɔ ha se broten na ɛte ɛtoɔ ɛno ho ano openi ɔten yɛma wakwaba na mebɔtra na meba manimu a na afei me ɛda azik ɔsɛi afriye enso ɛna ɛte mfimfin no ɛda yɛma wakwaba na afei meba mensa benkum mensa nifa supɛ ya yenua peni kwadwo yɛboa nso ɛwɔ menkyɛn ha se free Elephant and Castle na de biara obeboa me de say addition e de bre opini kwadwo boa ya mo akwaba yeja great da mo asese mu nyina ye to nsa frɛ mo maba ye dusua no kwasem ni say ye de pa fiti last 2 weeks e ba nyina se na dusua no koso no kwasem ni say ye nyamu nti ase na afen so ye ti ase pa nyankopɔn asefo anasa Abraham asefo wanom ne Abraham asefo yesua behu se yenyina ye nam gidie so ebeye Abraham asefo bi last week ye hwe apam kro na onyankopon ne Israelfo no nyawo mountain Sinai no so no emehu oje a eba ye Israelfo no de anigedege se o ye betimi aye nanso enu achi no omo antimi aye adenti omo de omo ho de ye den e de tro omo ho so ena na obi ka se nkamu betimi aye ankamu amu anje mo ho amfiri faro nsam se mu betimi aye ankamu amu beduru epokoko no mo amu anye twene anto so amfa anko mu beduru esre no so no nkamu amu anye mo jadum ene mo yi amfa anye ena hase na mu betimi aye tite bia obedo ho beto ho so no eya nema nta enkoye ena ye dia aba beduru ye hwe apam emra eno apam onyankopon ne Israelfo no ye ya aye nso ne ye kan no emra bi ewo mu ana eno na saa na otwe mu ye pese ye hwe ma ye ndi kan hwe yenka abosan baransa no ye be kata yani na fe mama openi azikose afriye abompaye amaye mpapcha momaye mompaye Inyakopɔn ne abankɛseɛ yɛda wase papaapa sɛ ɛnanso na motumi no ahoɔden so ɛde aba bɛhyia mu sɛ mie wotwerɛseɛ mu otumfo no ne nyame wo na wohyɛ yɛn bɔ sɛ wode ɔwerɛkyekyefoɔ no bɛma yɛn na ɔno na bɛkyekye yɛakɔ no kura nyinaa mu ɛno nti yɛhyɛ wo nkronkro tumi sɛ wode bɛhwie agu yɛ nyinaa yɛ so na ɔno ankasa abɛyɛ yɛ kyerɛkyerɛfoɔ na berɛ a nsɛm no ɛpie abɔnten na akɔ wo mma hɔ no atumi asiesie adwene ne akoma ama ɔkra mobroni bi aka sɛ megya ne nyinaa mu ma wɔ asafrɛwrade na wakyi nkutoo na mebɛdi na wasiesie nyinaa na dakye bia wopie wɔ ne onyam mu a yɛ nyinaa anya kyɛfa ɛwɔ w'ahenni mu wɔyɛ hen ne agyenkɔpa Jesus Christ din mu amen. Yes, apam emra yenhwe nkaabosem no wɔ Deuteronomy chapter 7 verse 9. Deuteronomy chapter 7 verse 9 when I behu yen kai ebosem no nti opinion ten se wa ye krado a atoma ye krado mo se ngoma eto so no mutiti etire ye nson tiji mu aye nkron no ma nti ni atro no se o se ntinu se awurade onyankopon no ɔno no onyankopon no kwafo a okra pam eni adoye ma wona a odo no na wodi ne mra nsem sukosi awo ntoto aso apem so amen great Madam as yenhwe ye disua no mfa nhya ase emfiri sa okwan yi so ohwe fiti previous se na medican aka ye disua yesua bedroom pempenso a afi de oma onyankopon ne oma ya apam na afi ye pese ye hwe apam no mu emra but in the first place no ye ni kan hwe botayenti a onyankopon echusu Israelfo anase opaw Israelfo na afi yenhwe adenti na opaw Israelfo na anye ebinumo foforo opaw mo se omonye den se feneye ne fekeke se anase Israelfo ho na ne fekeke na opaw mo anase opaw mo emma omo dwumadie bi se omonye ne nema nti eno na epese ye de hye ye disua na se bare yen kan Deuteronomy ne ho na wo kan no Deuteronomy chapter 7 verse 7 na fe yen hwe se ne ho asem ne esitie Bose kuma to so num ho ati yan son chemo yan son mo nti ne atro ne se
ɔsɛ anya mo dodo a ɛsene aman nyinaa nti ɛna Awurade de ne ho abɔ mo ɛho na wayi mo ɛfiri sɛ mo na musa aman nyinaa mu. Amen. And when we get back to my question, Nyankopɔn purpose benti adentina ne opa Israel for. Mina Bismarck hedase ne echamotifo nyina. Ni nyina ne se onsa kenkan sam na ye kenkan ye no. Onyankopɔn asɛm a ɛwɔ Deuteronomy chapter 7 verse 7 no. Se baba mu pa na wotimi hu se enye Israel for eye bibi poten. Se womo ho fe anase womo nimdie anase womo papa bia womo ye ntina ofrɛ womo. But Onyankopɔn no ana nam ne trim pɔ me franse adesua bia ya twɛ mo no ne yɛ ka bibi sɛ ansa na Onyankopɔn ebeye bibia ɛwɔ asase yi so no ɔfa enipa so na ɔde yɛ na yɛhwɛ efiri abɔde mfiti ase no ase de nipa yɛ bɔne na ka yɛ sɛ ko Onyankopɔn gyae me ewu no anya me ewu na Onyankopɔn ni goodness anase ne papa ya a wɔyɛ no ɛma nipa no ɔpɛ sɛ ɔda na di ɛkyerɛ ewiase nyinaa nti Onyankopɔn nam ne timo poso na wo power Israel se de di kanka nye se bia wo mo papa bia wo mo ye we kra de wo se so musa nti ka Nyankopɔn se ka ye hwe se Nyankopɔn be yi ni do pa di a kyerɛ wiase dia na ka bia nko betumi afa nipa dodo but Onyankopɔn nam ne mobro ho ne nadom so ɛfa Israel for se de be ya Israel for ebeda na mani ye adi a kyerɛ. In fact, I had to say vehicle, said the Sabbath school can say Nyankopɔn be form so there will be a channel. Nyankopɔn be form so ama Nyankopɔn dono aye den akɔ ewiase afane nyina. Nti Nyankopɔn trimu power de frɛ wo mo no sɛ ɔbɛfa wo mo so na wo de wo mo aye den aye dwuma ama ewiase nyina ahu Nyankopɔn ne trimu po anase ne do a ɔwɔ ema nipa. Na enum na okay, Exodus chapter 19 verse 6. So ofre wo mo no so memmo ya asofukuo. So Onyankopɔn frɛ wo mo sɛ memmo ya asofukuo. In other words no Onyankopɔn pɛ sɛ o place or a responsibility and I say or de suma bi suma wo mo na mo de ko wiase. So to ofre wo mo sɛ wo be asofukuo. Na saa dwumadie we nyina no wo san ba Isaiah chapter 56 verse 7 na saa dwumadie na wo kan wo se Nyankopɔn san nyese o limite Israel for nko a. Okay. Se betimi anka momienkan Isaiah 56 verse 7 no. I hope wo mo ba gi Onyankopɔn adi kura no. Wo mo be ka ho aye de asho yenkan quotation no na ebeboa. Isaiah chapter 56 verse 7. Okay. Isaiah 56 verse 7. Isaiah 56 verse 7. Odi for aza ngoma ne ti aye aduonum nsia. Yi mu aye enson no se. Me de won beba bepo kronkron no so. Na ama won ani age me mpa ebofie. Won hia for de ne won kuma for de ebe so mani. Afore buchi aso na me fie no obefre no mpaebo fie amanyina ama amanyina. Amen. Converses no ansa no aba 7 converses no e ka ho. Verses o se na anana fo a wa bebata Awurade ho se oresom no na wa do Awurade din na wa beye no nko ano obiara odi homeda a omu hu fi ene won a okura na pam mu no. That's right. Nti Onyankopɔn atwa adwin sɛ ananafo kra na ɔmoba bɛgi Onyankopɔn adie no. Kyese ɔbɛfa ɔmo so ama na mani ye di no aye den aye na nhira wo di mema Israel for no saafo no nyina nso ɛbɛyɛ den ɛbɛnya bi. Na wo kan Hebrews chapter 9 chapter 2 verse 9 no so a ɛno nso Onyankopɔn ne dɔ no a wo yi na di akyɛ ama wiase no nye Israel for nko a. Nti onka say edition isua no oka say Abraham ase ene wiase nyina benye nhira a Jesus Christo be pie mu. Nti Jesus Christo nkwa a wode beto ho ma adasa no enye Israel for nkwa na emo Nyankopɔn de Israel Jesus Christo ebesi ho se de be ya wiase nyina ebenya nkwa na numu na ye de be ba ye form ha ye akwanhwefo yi so e de na onyame afrɛ yen Nyame afrɛ yen
de nsɛm bi ahyɛ ya no wɔsi ewiase ɛkɔ na wieyɛ enti yɛ modawuro sɛ de ewiase nyina bɛ sakra wɔn adwene no maba nkyɛn enti yɛn akwahwɛfo onyame de 3 angels message abɔfo mmiɛnsa nkra asɛm no ade ama yɛn enti sɛ onyankopɔn apam no sɛ nye Israelfo nko a ɛnɛ Israel yɛ nyina ɛyɛ ɛnɛ spiritual Israel onyame de n'asɛm ahyɛ ya no sɛ yɛmfa nkɔ wiase afanan nyinaa na sɛ wiase nyinaa etie nkabɔsɛm a yɛka no a wiase nyinaa bɛfa so no nso aba bɛnya danko yo ɛda meda se pa sɛ wato bo ayi na apɔ ɛde ama abusiafo yɛda mo asese mo da so de mo afidie de ɛto ahase adusua no ana yɛkɔ ɛso na yɛhwɛ apamu emra na ɛda ahwɛ adeɛ nti a nyankopɔn eyi Israelfoɔ na afesu dwumadie a wɔde hyɛ Israelfoɔ no nsa na nam yɛn so nam sɛ yɛn so yɛyɛ honhom Israelfoɔ nso saa dwumadie no nso ɛhyɛ yɛn nsa na ɛwɔ sɛ yɛn so yɛkɔ na yɛkɔdi ɛho adwuma nsa na ɛbɛto aso no ma memfa saa akɔnya yi recognize yɛn nkurɔfoɔ bi ade bia ɔmo fidie ɛwɔ ha sɛ ɔmo hwɛ London Ghana dwumadie yi miwɔ yɛnua Bemba Maxwell amo de bia ano de biara ɔhwɛ London Ghana dwumadie yi sana Kwasi Sapon so ɔhwɛ from Libya de biara na fidie ɛda ha se a ɔhwɛ na Esther osu afri yɛn so de biara ɔne yɛn ɛna ɛyɛ sa adisua de biara ɔhwɛ yɛn na afei yɛwɔ agya owuso nso ɛwɔ Ghana ɔno nso de biara ɔhwɛ na Comfort Bedu nso ɛwɔ Ghana ntino saa nkofo de biara ɔmo afidie ɛda London Ghana dwumadie a de biara ɔmo hwɛ onyankopɔn enhyiramo sɛne ya ameka no sɛ wo hwɛ wɔ YouTube anaasɛ wo hwɛ wɔ Facebook anu atwerɛ comment bi ne ehu sɛ wo nso wo hwɛ onyankopɔn ebehyira wo ba bia wo biara yɛnto yɛdesua ɛno so na fe yɛnhwɛ Deuteronomy chapter 4 verse 14 yɛnhwɛ covenant no ɛne emra no sɛne ayɔnkofa ɛno no ɛwɔ na fe yɛhwɛ sɛne hia emra ne hia ɛwɔ covenant no mu no ɛne sɛnti yɛnhwɛ Deuteronomy chapter 4 verse 14 ɛno so deɛ ɛka Deuteronomy Mose ngoma ɛtɔ so nom hɔ a ti ayɛ 9 kyekyɛmu a ɛyɛ edu ɛnan okay fa free do me and sana fabra okay yi mu a ɛdu me nsa no ba sɛ na ɔka na pam a ɔhyɛ mo sɛ monyɛ ɛno kyerɛ mo mransɛm du no na ɔtwerɛ wɔ abopono emienu so na me nso Awurade hyɛ me brɛ no mu sɛ menkyerɛ mo ahyɛdeɛ ne atemudie a monyɛ asase a muritwam akofa no so amen muritwam akofa no so great nti yɛhwɛ o yɛhwɛ emransɛm no ɛne apam no ayɔnkofa bɛn ɛne wɔ yo we da sepa obi ɛwɔ saa akonya we apam ɛyɛ yɛdi kan asua apam ehu ade a apam ɛyɛ apam yɛ sɛ nipa mmienu kan boma yɛ bibi ama obia enya so ɛfa so na yɛdi nyankopɔn apam de yesu yɛhu sɛ wohwɛ a yɛ paa na yɛta nya mfasoɔ na apam so obia wɔ ne dwumadi a odi ɛwɔ apam na yɛ dwumadi a yɛbɛdi wɔ apam no ɛne nyankopɔn yɛ de ɔkyerɛ yɛ enti deɛ ɔkyerɛ no ɛyɛ sɛ ɔde nhyehyɛeɛ bi ɛɛto hɔ ama yɛn na sɛ yɛdi so a ɛbɛma apam no de apam no awie pɛyɛ na adeɛ bi a nyame maa yɛ biara no ayɛ sɛ meda na ɔsɛ asɛm bi firi ɔhene no mu ama biara na yɛ mmara wopɔ ɛsɛ odi so nyame asɛm bi ayɛ mmara ma memma wo typical example yɛ a yɛyɛ Ghanafoɔ deɛ yɛ a yɛkyerɛkyerɛ biribi mu a apam ne mmara yɛyɛ Ghanafoɔ deɛ ne nkyerɛ ase yɛkora nyɛ den koraa Bible no koraa yɛfrɛ no deɛ apam foforɔ as Bible na so look Hebrew kasa mu a or say Torah which is law eti esa ye bra e ya pam esa ye bra na apam bia ni ho a ebra edim ebra e wa apam no mu na e ma apam no ewie peye edibu esa say apam no ebra ni mu a enya apam eti apam bia no ni fa ba bi no esa ye ebra enti ontimu di apam no ntumu abroga se emre wo ho no umfanye adwuma enti se o hwe a akenka sem no kai no o se mapam no ene de me bra enti apam na ye gi atum se
Yedi Yame Embra edi juma ema apam ne yede ewie peye enti Yame asem bia waka kire bia no eyede eyebra na esa yede apam enti apam no mu no na ebra de yede ewo o se twi kasa bia ye na no bu be bi se obosumo person no tra no na o chiro de chiwa sa enti no anse betimi ni Nyankopon adante no Yame kire ye de esese ye ya ewie peye ma ye ne nante no eye pepepe enti yi apam no fie yi brani fie apam no dia apam no eni amode apam bio great me da se pa se ne wa cheche una te se Onyankopon emra no ene apam no na eko uyi emra ni firi ho apam no eni ama na normal circumstances so apam bia ni wan hyehyɛ bia na ho sadete nhyehyɛ na munyimi no mu di so no ena ema apam na yede agimu eno so na eye mra no great me da mo ase yen to aso yen kɔ Deuteronomy chapter 10 verse 12 and 13 na yen hwɛ adentina Nyankopon de instructions bebre sa de ma Israel for na sa instructions we no na Nyame kasa no pekeke anase na eye ma Israel for na nkasa yi die nti yen hwɛ Deuteronomy chapter 10 12 and 13 na fe mema opini otin enkasa ho ajo menti akin cancer no mo so ngum eto so no tie edu chichemu aye dumienu so na afa Israel eden na Awurade Onyankopon repɛ wo nkyɛn ani sɛ wobɛsuro Awurade Onyankopon na wanante na kwan nyina so na wodɔ no na wode wakoma nyina na okra nyina som Awurade Onyankopon na wodi ne mmara nsɛm ne na hyɛdeɛ amrehyɛ wo nei so na ayewuye amen. And back to the questions now that may be saddle. Sa nsɛm yi a Nyankopon ka ɛde ma Israel for instructions yi nyina no na de bentia. So we are can cancel crowd say na ayewuye. The emphasis is on ayewuye yo. On say your institutions bebre yo enumaku ahodo bebre. So we go school o kwa bia wo wura mu ani ama school no brochure. Sa Enyema school no hwehwe through nkyɛn sɛ obɛyɛ no. Oda na di kyerɛw. Na obetimi a no ayere no aso no atene. Sa Nti mura na da hɔ ɛsɛ na ɔnwɔtwe. Ɔsɛ o school there mo na teacher ni kyerɛ wade. O kwa wo sɛ wo hyehyɛ ya obi a wodi so na kwan so. O kwa adwuma mu asa. My appointment ani a kyerɛ ni a ɛwɔ adwuma nu a wo sɛ wo yɛ. Baabi a wotimi kɔkɔduru baabi a wontumi nkɔ ani ye bi a ye hia no hɔ ne ade nyina wodi san hyɛ ni na so. Ni nyina yɛ wo ani adwuma no den eyi edie sɛ bɛyɛ adwuma no bɛkɔ so betum pɔn. Na obenya bi ayɛ da na ta di odi adwuma no si wɔn so. Ɛho bɛba no for so ne da watimi ato aso. Watimi abo afoforo nyina. Saa na Israel ani onyame ɛkɔ saa apam no hyɛ ya no. Enti odi Israel course apam se wo mu yie die ntia so kwe kansem na o si wa mfa Israel se wo mu dodo ntiro o si wo na wo mu sa wa man ni nyina mu anu che se no nyame mfa dodo na ye den eye na dwuma so no enti so wo betimi agina sinkete na Onyankopon apam no apam no wo mu no abedi yie wo mu nti no Onyankopon ye no sa enti minu mienu o si bibia ekoma yen bia said the bear minu me bedi tinu nyame yes anhye ni nyina enti apam emre wo mu nyina no se wo de beye adwuma na afa asiwiye na asini a wo de to ho no ni trim point obo ni trim di si ho no enso so etimi adi mu on se ye kan apam a na losa dia na ta aba ye trim a bi ha se na ritual ba obo police fu din obo mrani fu din obo se obekọ afie ase din sabi sa wontumra police ni nam ba bia ayam hihia ba na wo mu e dey tan akwadwen so obekọ afie ase mu na nso so bra obetumra no na adwenwen sa na ma no ho nti Israel niema bi a ebebo onka ye se da bi ntumra no mo amfo mu Nyankopon nti uhunu mra no na sede a di so obi bia akototin yes yemfa mbra fie apam no ne mra no okwan ben so na in a more practical way enim emransam a Onyankopon de share apam no mu in a more practical way no na say ye dada asitrem no okwan ben so na apam no na say emra no eye yankasa yidie okwan bi wo so na say emra no okwan ben so na ye eboa ye se na twosam no e ka no emse mebem kakra emse asema wo ka no eto asomu pa
Emrasem no said the inu a wote kan no ye dienti. So na wo kan 10 commandments na ebra Onyankopɔn eka se menwi ade. Bi so wote ho na se wanko bokro no a wo asomdwie. What I say? Sisi a me no ti ho sisi na Bismarck do beta ansem akwa ko gyina ba bi no maka ho asem e ya ka asem na me kan kra nye no kre wote a e di sunsanso e ne benyama me nti Onyankopɔn hyehyɛ a wode beto ho e ma ye no e ye edie bi a e besi yie e di asomdwie e bebrɛ ye me ame kama asem bi na nsɛ bi me ya ade bi a me ame kɔ no matikwa yidududu traffic light aso red we do traffic light na so na aso red o ma me bi di ne baketwa egina ho na me panimu yi me pentemti no me si kwan so me hwe aka bia ma no me si temti answer akora keto answer the red light is on me no me ti kwa ye dududu ya me ko jori sabe obi a so akora keto ni nim say red light aso it is a stop if you say utwa kwan no mu a ebetimi aka betimi abo amwo exactly. So santita Onyankopɔn eye ɔno a ɔbɔ ye no ɛna onim yasetra mu nsɛm nti ɔde hye sanhye beto hɔ se de be ya ebesi yie ebedi asomdwie ebɛyɛ den ɛbɛbrɛ yɛn ɛno nti no Onyankopɔn ɛno nti wokan am say wokan 1 John chapter 5 verse 3 a patro kama 1 John chapter 5 verse 3 Onyamemra no enya asudie it's not a burdensome nemum se de be den ebesi man kan kekra bi ma yen hwe se de asem ni sitie 1 John chapter 5 verse 3 okay na ya mo no 5 verse 3 sorry 1 John 5 verse 3 yeah First John 5 verse 3. My intie ni atro. So say na ye ni Nyankopɔn do. Say ye bedi na hyɛdeɛ so. Na hyɛdeɛ no enye den. Amen. Osisi ni Onyankopɔn do. Anuanom sɛ ye ka sɛ Onyame hyehyɛ a ɔde abeto hɔ no. Sɛ ye ka sɛ ye disu a ɛno na kyerɛ sɛ Onyankopɔn ɛdɔ yɛn na yɛn so yɛ do Onyankopɔn. So na wɔsɛ Onyankopɔn ɛmra no. It's not a burdensome. Enya de bi e ya so die a say o hayen say nana me yesterday no because o say adentina Nyankopon kra da bia o say mamunyese na munyese mafaha menyese but Nana David say I delight in the law of God. Yeah. Meni ji Onyankopon asem ho. Na wosan ka ne se me de Onyame asem no ebesie o makoma mu na manya ho bone. If you say mra obe paya fru Onyankopɔn enhyehyɛ ho no bɔne na bɔne nso akatua eni wo edo be call ha kesi no great na wo hwɛ asɛm a ɛda wo kan krampo na Nyankopɔn manfo ka sɛ na Nyankopɔn kyena me yesi o kyena me yesi o kyena me menti ase sɛ ye ma na ye burden mendi wo yonko hu adansi hu mendi awu men yesi no sɛ me no mienu na ma yasindwe no kwasem opeyi kakra me de kan ɛda ho ya ye gina ye bi kurum Ghana ho de ye free ansa na ye betena enti betima ka Ghana asem sa asan ka kurum ha asem sa se bi yudi gina ya trem ene ye hu esunsuye wu sa adenti na nipa dodo na evi Ghana fo dodo kra be pese wo betena kurum chese o be ko kurum onu adi kuro free bu adenti na ɛha ye fa de se ɛha ye chen ye kurum Jedia, a yedi pakroya, the was a embrace dia will do Ebakru be a strong exactly. A free crew, you come, I say, Ebra or so you find Yajuma. The SSA, yes, be a Crono Akasa your body, but Nipa, you may say, ye deep brass to you. About Cruna could do Pepensubia, or cry you, Krum Grawini, Caso and Ocasem. No kwasempa no kwasempa so peni waka asempa enam se yemfa mranya adwumanti ye kura ye di ekrum yempa se betena yes obi apese obetena abrochi because oba abrochi a emra no ebi na elder cross kwan akora ketu akrom ka chen say red light aso bagana no red light aso no police obetwam police ni so taxi driver kura betwam wasika bi amanti no otwam exactly and ye this attitude no and sometimes ye dey approach ye dey church ro samase ye mpemra
so yɛnte aseɛ sɛ mmara yɛ yankasa yɛdi a meda mo ase mɔma afei yɛntoa yɛn adesua no so afei yɛnhwɛ wɔse mmara no pintin yɛ kyɛ sɛ mmara no yɛ pintin but yɛnhwɛ biribi ɛwɔ Malaki nwoma no akyire mmiɛnsa mu nsia ɛna afei James 1:17 ba yɛndi kan hwɛ Malaki nwoma no akyire mmiɛnsa mu nsia no na afei yɛnsan hwɛ James nso deɛ no na afei yɛnhwɛ nsɛm tuturu bɛn na ɔmo ka ɛkyerɛ yɛn wɔ ha se Malaki nwoma no eti a yɛ mmiɛnsa kyemu a yɛ nsia no se na me Awurade me nsakyera enti mo Jacob ma mo rewie sa good ɛna James 1:17 no nso ɔka asɛm bi nso ɛwɔ hɔ no ɔse akyɛdeɛ paa nyinaa ne akyɛdeɛ a ɛyɛ pɛ nyinaa firi ɔsoro ɛfiri han agya no nkyɛn na ɛba ɔno na nsakyerɛeɛ ne adane amen great sansemfua mianyito samienu ya yakan yɛbɛkyerɛ asɛ sɛ ntɛm sɛ yɛhwɛ sɛ mmara no yɛ pintin no mmara no yɛ pintin na kinkasɛm a yɛakenkan ɛtwe adwene asi so sɛ yɛwɔ Nyankopɔn a ɔnsakyerɛ da biara da saa ɛnora sɛdeɛ na ɔteɛ no ɛnɛ saa na ɔteɛ na wɔkyena so saa na ɔteɛ na ɔpɛ sɛ ɔtwe adwene susu sɛ nsɛm a ɔno nam ne tumi no ahɔden so ɛde ma yɛn no at a certain point no Onyankopɔn sesa no ho na wasan abɛdaadaa yɛn so ho anadan kwa biara ne mu na saa mmara nsɛm no adeɛ baako a wɔsɛ yɛte aseɛ no sɛ ɛyɛ Onyankopɔn suban saa no Onyankopɔn ɛteɛ so ho ɛno nti no bɔhyɛ ahorow a wɔde ama yɛ wɔn asɛm nyinaa mu no Onyankopɔn ɔnsesa da n'asɛm bi a waka biara no ɛbɛba mu life ama nipa sɛdeɛ ɛsi ɛno nti na ɛtwe adwene si so ama yɛtumi anya ahotɔsoɔ ama pa ama Onyankopɔn ɛfiri sɛ bɔhyɛ ɛne ne nhyehyɛdeɛ ahorow de ama yɛn no sɛ yɛdi so yie a ɛbɛsi yie ɛnkɔduru baabi a Onyankopɔn sɛ menwie adeɛ na afei wasan ka kyerɛ sɛ wobɛtumi awie adeɛ saa no Onyankopɔn ɔnyɛ ne saa sɛ wɔde ne dɔba Yesu Kristo ɛmaa yɛn ɛnkɔduru baabi a Nyankopɔn bɛka sɛ na deɛ kyɛ sɛ ɛdɛ koraa wɔ mu sɛ ɛberɛ a yɛayɛ mfomsoɔ atia wɔ no wɔn de wɔyɛ nokwadifoɔ all the time but ɛberɛ a yɛn yɛama ne yɛakwan ho no na ɔno ansan baa ne nsɛm ɛsan to ne nsa frɛ yɛn sɛ mebɔhyɛ ne ɛtim hɔ daa na mo san mmra me nkyɛn na nkwagyeɛ ɛyɛ ɛwɔ hɔ mɛsan ayɛ mo foforɔ so nti Onyankopɔn mmra no ɛkyerɛ ne dɔ kɛseɛ a ɔde ɔwɔ ɛma nipa ɛne ne ma ne ɛsi ta bibi biara ni hɔ no mu a Onyankopɔn aka ɛbɛtumi ayɛ bibi ɔkuta mu kɛseɛ paa yes na pani de America on say uchi anka nsɛm so say akyɛde pa nyinaa ɛne akyɛde a ɛyɛ pɛ because bi yɛ pa sɛ dam ne fi ne kan wa bia ne mu so without any blemish sɛ wo fa wiase yi a ɛsɛ ɛnyɛma a wɔ mu nyinaa bia ne hɔ a ɛsɔ ani sɛ wamfa nyame akwankyerɛ so ne hyɛyɛ so nti mmara ahodoɔ a wɔ wiase nyinaa no ne nyinaa twerɛ mu ne ɛpa no ne yɛde hyehyɛeɛ saa nti yɛkwati saa twerɛ kronkron yi a ɛne ahyɛdeɛ wɔ mu ne mmara no a anipa ɛdeɛ ne yɛbɛtumi ayɛ bio bibia ne hɔ a yɛde bɛtumi atoto hɔ a ɛbɛyɛ kama ne nyinaa soɔ no ne farebaeɛ no yɛ twerɛ kronkron nti akyɛde pa nyinaa ne deɛ ɛyɛ pɛ nyinaa no twerɛ mu ne ɛnya no ne no so ɛnhwɛ soɔ ɛne yɛde ɛtoto mmara ahodoɔ nyinaa wɔ wiase ɛbɛyɛ ɛbɛbɔ yɛn ho ban yɛafie mu wo maame wo papa wo ano mu te a ɔhwɛ sɛ akwadaa no mfa ne wiase bi mmerɛ nti mfitiaseɛ no na ɔde nteteeɛ ma wo fie fie bi hɔ a yɛka sɛ fie wɔ deɛ ɔmu nipa mu nteteeɛ o nyinaa ne awofoɔ no akwan mfa so ɔmo fa so nti saa na twerɛ no ɛbɔ yɛn ho ban na ɛma yɛ akwankyerɛ Fabra yen diverting kofa baby ni enko ye bone nti onyame ni Israel hyehyɛ no ni nyina so pa na hana yo me da wase afi yen kan akenkansem be miensa bi na fe
yɛnhwɛ asɛmpo bi a ɛfa saa kenkansɛm ne nyinaa mu na afei yɛmfa ɛnsɔre yɛn adesua so yɛndi kan hwɛ Mose nwoma edi kan Genesis chapter 18 verse 19 Genesis chapter 18 verse 19 yɛwie a yɛbɛhwɛ 26 verse 4 and 5 no nso na afei yɛahwɛ Exodus deɛ no nso nti first of all penny means be Genesis chapter 18 19 okay mama yɛntie ni atwerɛ no asia ɔse na mahu no ayi no sɛ ɔnhyɛ ne mma ne ne fie a ebedi n'akyiri sɛ wɔni Awurade kwan so ɛnyɛ tenene ɛne atɛntenene adeɛ na Awurade ama deɛ waka no Abraham ho no aba ne so. Amen. Amen. Great. Na fe yɛnhwɛ 26 4 and 5 no so. Genesis 26 4 and 5. Ma yinti ɔse na mɛma wasefo adɔre sɛ ɔsoro nsonoma na mede nsase yi enyinaa bɛma wasefo na wasefo mu ɛna wobɛhyira asase ɛso anaman nyinaa. Amen. Amen. Na fe yɛhwɛ final one ɛwɔ Exodus 19 verse 5. Mose nwoma ɛtɔso mmienu no ɛkyɛ yɛ dunkron yimu enum no nso ɔka asɛm bi wɔ hɔ no ma ɛbɛboa yɛn ma yɛtumi ate nneɛma bi ase ɛwɔ ha se Exodus chapter 19 Exodus verse 5. Mose nwoma ɛtɔso mmienu eti a ɛyɛ edunkron yimu a ɛyɛ enum ma yɛntie ni atwerɛ no ɛsi ɔse na afei sɛ mobɛtie me ne na moadi mapam so a ɛneɛ mobɛyɛ me ahodeɛ afiri aman nyinaa mu na me na asase nyinaa ɛwɔ me. Amen. Amen. Nti yɛnhwɛ opani kwadwo ebo a kenkansa bɛ miɛnsa yɛ yɛkan ɛgye bɛn na wohu sɛ ɛyɛ ahoma a ɛfa ne nyinaa mu yɛbɛkyerɛkyerɛ mu sɛ mebɔ no tɔfa no ka bɛka sɛ sutiiɛ oburoni bɛka sɛ obedience Nyankopɔn ka asɛm bi kyerɛ Israelfoɔ sɛ ɔse sɛ mopɛ na motie a medi asase no so nipa na sɛ moantie a afena ɛbɛdi mo nam na yɛka Genesis 18:19 no na saa tam Nyankopɔn ɛkɔ sɛ Sodom and Gomorrah na ɔhu nipa bi wɔ Abraham mu ɔse menim sɛ Abraham bɛyɛ sei nti no memfa nsie no menim sɛ ɔbɛhyɛ n'asefoɔ ama wɔmadi me mmara nsɛm so saa deɛ no kɔ ɛti no ɛma Nyame pɛɛ Abraham sɛ nkake sɛ Abraham yɛ obi a ɔyɛ sitie paa dɛ ɔyɛ nipa ɛbɛtumi afom but ɔyɛ sitie ɔyɛ obi a ɔtie asɛm paa na ɔtie so a ɔdidi dwuma na ɛyɛ adeɛ a na ɛhia paa yi sɛ yɛyɛ sitie a da biara ɛde yɛkɔ animu ma mebɔ scenario bi true story paa community bi na wɔn yɛ very bad obi anim sɛ wɔn yɛ bad na nkwala a ɛwɔ saa community ɔno ɔyɛ ɔbɛrima a likely sɛ ɔbɛyɛ bugler ɔyɛ ɔbaa a likely sɛ by 18 age no wawo na maame baako ɛka kyerɛ ne babaa sɛ mesrɛ wo sisi a wawie school bɛkɔ college so wotumi wie college paa nya akwanya kɔ university a first day a wobɛkɔ university bɛtɔ kaa kyɛw akora ne deɛ ɔseɛ yɛ ɔyɔ ɛbɔ bɔden bia sɛ saa su no a nkwalaa na ɛwɔ area hɔ no ɛyɛ no ɔnya bi na ɔde ɔseɛ yɛ ɔyɔ Ghana yɛse 6As akora yi 6As bi nya university ɛyɛ asɛmpaa na meka kyɛ wow city a otie ye no wow edimonyam hwa edima ne maame oh saa na ye city a do ye de reap the benefit no ba de o maame benya ye de edimonyam a wahye no sa apart from edimonyam a wahye o maame no onya hwe na mo benefit no pa no akwala de ye de o de nya ye maame de to ka no so che de bana pa ti akwala de ko university no no drive o wie so na onya adwuma papa so no anu botum na ekọ sikare beko wow ko nyina di Nyame ne ye nyina ye ɛna awie no ye nya benefit di Nyame de bɛko aboa no ho sɛ wahye ne Nyame asa o nya hwe wow eti ye nyina Nyame ka kyerɛ nyina no awie no ye pa eti ye nya benefit ne kɛse wow eti ye fa saa de ne didi dwuma a ye tie Nyame a ye
ɛna yɛbɛnya benefit no ɛna wobɛhu nipa mpanyimfoɔ bebree kɔ mo fa so bɛyɛ mpanyimfoɔ bi a wɔn awofo ɛnso yɛbɔ din no kora bi a wɔn maame no wɔn papa no a wɔn boa wɔn no yɛbɔ wɔn din na wɔn mo a wɔn yɛ sitie no wɔn na ɛnya saa ɛyi no eti no yɛyɛ sitie a yɛn ɛna ɛboa yɛn great na ka me fa kitwa bi enka ho sitie no ehia yɛn paa na okan Ecclesiastes Nyankopɔn mmara no okan Ecclesiastes chapter 12 verse 13 in the or say let us hear the conclusion of the whole matter. Omientie asɛm na wie nyinaa sɛ yɛnsuro Onyankopɔn na yɛni n'ahyɛdeɛ so. Efi sɛ ɛbɛboa yɛdi n'ahyɛdeɛ so a ɛde nkwagye ɛne bɛbrɛ na wokɔ 14 no nso a ɛsan sɛ akenka asɛm na ɛkaeɛ no ɔsi wiase nyinaa yɛ Onyankopɔn dea. So ho ɛni nti ɔse ɔde ɛne yɛ nyinaa bɛba atemu. So ɔde ne yɛ nyinaa bɛba atemu mu ɛni nti no yɛmfa sɛ Onyankopɔn mmara no ne na ɛyɛ ɔde ama yɛn no so yɛka sɛ yɛ ni so a daakye bi ɔde bɛba atemu mu na ɔde atemu no nso ba a wɔn a akatua bi ɛwɔ hɔ ɛma wɔn a wɔn di so ɛne wɔn a wɔn so na wɔn a wɔn di so no dan kwa ɛyɛ den ɛwɔ hɔ ɛma na mpanimfoɔ bi kura ka sɛ adan kura nti na Onyankopɔn nkwa ɛyɛ mmaransɛm no ɛnyɛ nkwa nanso da bi ada ɔpɛ sɛ yɛ yes mmaransɛm no nyɛ no na ɛdi nkwagye bɛbrɛ yɛn but mmaransɛm no ɛkyerɛ yɛn akwan a ɛwɔ sɛ yɛ nante soɔ na David sɛ fa me fa wo kwantene no so kwantene no so no Onyankopɔn pɛ sɛ yɛfa na no ne yɛfa so a ɛbɛsi yie wo fa kwantene so a wobɛtumi ni na David aka sɛ sɛ me nam wo sunsuma bɔ mu a me nsuro bɔne biara ɛfiri sɛ yehu a ɔyɛ dɛ ɔka me ho yo meda mo ase sɛ ma yɛde sɛm sɛ yɛde sua no ɛbɛtwe ha sei Onyankopɔn ɛnhyira mo sɛ mo ama mo ho kwan na ɛnɛ wɔde mo ɛyɛ adusua abusuafoɔ adusua to so nwɔtwe na yɛde abrɛw na ɔsɛ apam emra medidi yie sɛ wasua nneɛma bebree ɛfiri saa adusua no Onyankopɔn ɛnhyira mo da sɛ ndɛ yɛde adusua ɛtɔ so nkron so ɛde bɛ toa mo so ma yɛnkate yɛn na mema opini ɔten mensa ɛnhyira so ɛma yɛn mo mpae da wase nyametumfoɔ asɛm ne waba na ɔma ague yi o da ɔka yɛn ho apam a ɔne Israel apam yɛ no ɛnɛ ɛkɔma yɛn ate asefo yɛn so si ebedi umra nsɛm so na afei wodi asi yie yɛdi enti o ahoɔden ne nimdie firi dom yɛn bi ne adesuafoɔ nyinaa ne ti mfa ne a wodi ama yɛn nya dwuma na ho aba yɛn fa so da akye hyɛ yɛn den yɛn mmerɛ yɛn ne yɛsi ntɔɔ mu yɛn ngo anim ase ɔdɔba Yesu din mu nti amen amen